Abusuafo, aha yɛ Emergency Ghana TV. Ma menhyia wo nsa nso ɛma wakɔ aba. Ɛnɛ ne deɛ edi kan a wohwɛ yɛ dwumadie yi a, mɛsrɛ wo sɛ bɛ like na wahyɛ na afei nso wasubscribe ɛde ama me. Ɛnɛ nso yɛsan so ahyɛ mu ɛwɔ ha biem na medɔfo, ɛnɛ abaamuwa bi aba abɛpie mu wɔ ha sei sɛ ne maame ɛne ne papa agyae awadeɛ, na ne maame mu gyae awadeɛ no, ɔne ne nuanom te bea bi a ɔmo akɔ mu no ɛyɛ awerɛho. Ɔmo ntino kyɛ sɛ ɔmo nni ɔkamafoɔ baabi a ɔmo bɛda mpo akɔ akɔyɛ boakye bi din, aduane mpo a ɔmo bɛdi mpo ayɛ asɛm. Na abusua, yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔdɔ n'asɛm yi mu nso kɔ ne yɛnkɔ bisa sɛ ɛdɛn pɔtee anaasɛ abrabɔ bɛn ɛna ɔmo nan mu ɛno nti aboro ne so ma wɔtu anammɔn ɛde aba bɛpie mu ɛwɔ maame bene wɔ anim. Na afei yɛba a, wadwenkyerɛ kakra wɔ no anaasɛ wɔn mmoa kakra wɔ no na wɔde ato comment section hɔnom ɛde ama me. Mɛsrɛ sɛ wɔbɛ like na afei wahyɛ na wasubscribe ɛde ama me. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔdɔ n'asɛm yi mu nso kɔ ɛmbra sisi a. Akye, ɛte sɛn? Awia wo na anam dɛn na ɛde wo baeɛ? Kasa kɛse. Wo maame ne wo papa agya awareɛ. Na no deɛ ɛsɛ wo mic no yɛabɔ base na woyɛ bɛrima. Ɛ haircut bɛn na wayi dan wati kɔ nam hwɛ adeɛ. Adɛn na wɔ hɔ ne ayi hɔ? Nkurɔfoɔ bi na yi wɔ hɔ. Adɛn? Wo na mo ano mo kyew sɛ wati kɔ ha deɛ woyɛ dɛ yɛ bɛyi ɛna ɔma yi wo. Eti deɛ nti na aba ha krakye? Me maame ne papa ne yɛ ne wɔn na na ɛte. Ɛna papa me maame ne me papa gyae. Ɛna maame kɔfa bɛrima foforɔ ne ne wo ɔbaa. Ɛna yɛkɔ bɛrima no de ne kɔtena Koforidua. Ɛna ɔbɛfa me maame ɛka sɛ ne yɛ mmla no hɔ no mu Koforidua hɔ ne yɛkɔɔ. Nti yɛkɔɔɛ no na me nua baako wɔ hɔ no, ɔno ne nsa ha no. Ne yɛ ne na ɛte Koforidua. Ɛna bɛrima no hyɛ me maame dwa. Nti me maame de sika no to ano wafa. Ɔno nso de sika no to ano wafa. Nti ɛyɛ saa na maame ka sɛ yɛnkɔ akuraase ɛwɔ me nana hɔ no kɔnɔgodua ase. Ɛna ɔka sɛ yɛnkɔ. Nti yɛkɔɔyɛ no. Wo maame apam mo afiri ne nkyɛn sɛ mo nkɔ kɔnɔngo ase ɛsiane sɛ ɔde sika to hɔ a na mo afa nti. Na me nua no afa. Ah, wo deɛ womfa bi. Yo. Me ne deɛ odi m'akyi no deɛ ne yɛn te sa. Okay. Nti yɛkɔɔyɛ. Nti toa so ɛ. Nti yɛkɔɔ yɛhɔ yɛkɔɔyɛ no. Ɛna me maame no nso ɛne yɛn nua baa ketewa no firi etu firi Koforidua hɔ no. Ɛna wɔn baa Kɔnɔngo. Nti me nua no a ɔha adwene no. Ɛna saa kɔhu baabi ɔte wɔ Kɔnɔngo hɔ. Ɔsan kɔhu, nti ohuu hɔ nom na ɔyɛɛ sɛ ɛne ɛyɛ mmla. Nti yɛkɔɔyɛ no still na deɛ ne ɔyɛ ano no ɔyɛ. Me na mekɔ school Kenya ase. Ɛna megyae school na mekɔ mma. Wogyae school no at from sɛn class sɛn? Megyae wɔ form 2. Form 2. Ti JSS koraa wonwie bi. Nti Wanya mfie sɛn? Atwa menya 19 years. 19 years. Toa so ɛ. Nti me nua no hu yɛ no, ehu fie hɔ no ɛne yɛkɔɔɛ. Nti me nua baako deɛ ɔno no form 2 na akɔmfa no form 2. Ogyina form 2 no, ɔbaa na bɛrima? Bɛrima. Na akɔmfa no na ɔkɔtena Adwo so akyena. Ɔne hwan na ɛkɔtena hɔ? Atwerɛ na me maame nua wɔ hɔ no. Na ɔkɔtena ne nkyɛn. Na ɔno na na ɛte wɔ ɛhɔ no. Nti yɛ me nua no hu efie hɔ no, Kɔnɔngo hɔ nom no. Ɛna ɔka kyerɛɛ me. Ɛna me se saa. Nti ɛhɔ nom na maa akɔtena. Ɛna ɔse ae. Ɛna ɔse mɛba hɔ nom ana, na me se mɛbusa ma ansa. Ansa na mayɛ dɛm sɛ mɛba hɔ. Waa wo maame no wopɛ sɛ ɔkɔtena ne nkyɛn agye sɛ wobisa no ansa. Sɛ ɔyɛ sɛ Koforidua hɔ no deɛ yɛfiri hɔ nom a ɔmo obi anhu n'akyi. Saa. Ne mma no yɛn mu bi anhu n'akyi because of me nua ketewa no deɛ ɔyɛ ne nti ɔmo obi anhu n'akyi. Ɛna ɔyɛ nti yɛkɔɔɛ no sɛ na me nua no nso Kɔdongo hɔ nom no ɔnim hɔ nyinaa. Nti yɛ brantiatia mu nti ɛyɛ dɛ deɛ na esi ankasa. Sɛ sɛ deɛ paa na wo pɛ sɛ yɛyɛ de boa wo. Me deɛ mepɛ sɛ moyɛ de boa me sɛ seesei no baabi a yɛwɔ no me me menya baabi nna, ɛna me nua baa deɛ ɔdi m'akyi no nso da n'adamfo nkyɛn. Ɔwɔ mfie sɛn? Deɛ ɔdi m'akyi no ɔkɔ 17 years. 17, ɔno nso da n'adamfo nkyɛn. Aha na hɔ abiem. Ɛna deɛ ne nsa ha no ɔno nso ɛda obi nkyɛn. Ɔno nso da obi nkyɛn. Nti deɛ ɔtɔ yɛ sofoɔ no deɛ ɔne mpapa na ɛte wɔ Kenya ase. Ade na wɔn nkɔtena wo papa nkyɛn wɔ Kenya ase wɔ bi? Na me na hɔnom na na mete na mefiri hɔnom ba. Ɛyɛ dɛn na wofiri hɔ baa baa wo nana hɔ? Me ne yɛ wɔ hɔnom na Buronya nim no. Mhm. Ɛna me ne me nua ketewa no. Mhm. Ɛkɔɔ me maame hɔnom Kɔnɔngo. Eti ɛkɔɔ hɔnom no. Mm. Asan ma yɛ akyi bi. Wo papa wɔ ahoma no so kyia no. Hello, da. Hello. Da. Yes. Kasa kasa. Hello. Da wo ho yɛ. Nyame adom. Ka deɛ wohia no kyerɛ no. Kwame. Sɛ wo ne me maame ka bom na mohwɛ yɛn because baabi a mewɔ no menya baabi nna. Kwame. What say? Mese mepɛ sɛ wo ne me maame ka bom na mohwɛ yɛn because baabi a mewɔ no menya baabi nna. Me ne wo maame nka bom na yɛnhwɛ wo. Monhwɛ yɛn. Ah, na baabi a woda no wonya baabi nna. Ah. Saa nti me me ne wo maame nka bom no yɛnhwɛ wɔn. Yo, waka no saa mate wae. Problem bi ni hɔ. Agya, wada mo akɔda yi ɛɛ asɛm a ɔka no ɛka akoma kakra. Ɔbaa no a ɔne ne wo nkɔda yi wɔ wɛn? Yo, maame meda ase ne asɛm a awia yi wobusa me metie atiefoɔ nyina. Ɛyɛ nokorɛ, akora yi a ɔte wɔ mi a meba no no, Kwabi, me ba panin no no, mefiri Asante Akyem Kɔnongo dua ase. Ɛhɔ ne me kurom. Me ne ɔmaame tenaa Kumase. Abere a mehu ɔmaame koraa na ɔsua. Ɛna ɛyi ɔmaame no na ɔsua na me nso meyɛ abɛɛmoa na yɛtena yɛ agya mpena twe na awoɔ awoɔ bɛɛ mu. Nyame adom mekɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ no me ne tete a ankyɛ ɛna awareɛ mu nsɛnsɛm bebree yɛn ntam teteeɛ. Yɛn ntam teteeɛ no mekɔfaa ɔno a ɔte station hɔ a ɔrekasa yi ɛne deɛ wɔtwa toɔ no a ɔreka no sɛ ɔwɔ me nkyɛn no mekɔfaa wɔn mmienu de wɔn bɛtena me nkyɛn wɔ Kenya ase ɛde wɔn mmienu nyinaa to sukuu wɔn kɔ sukuu mebɛyi duru fam tu me nso mpaboa meyɛ shumikani meyɛ mpaboa adwuma mmaa ne mmarima mpaboa no bi na meyɛ meyɛ adwuma a mebɛyɛ ɔnsɔ me mu bɛte ne nyinaa akyi no kakra a mewɔ bia mede boa no fɔ sɛ akora ne daakye nya baabi si nti meyɛ mafa mu deɛ biara de boa akora yi. One day mekɔɔ baabi mebaeɛ na me mpaboa na ɛwɔ hɔ no akɔyɛ asesɛ bi agu ne baage mu ɛde kɔ akyi nti mebaeɛ na mebusa onua ketewa no sɛ kɔ abi wɔ yi ɔsɛ da wasesa mpaboa no bi sɛ wɔkɔ akɔtɔn ɛnam si yo maame meba ne bɛbɛ fie ɔbɛbɛ fie na ɔtwe mmiɛnsa mede kenya ase ne kegye tie nyinaa bɔ me bo manhu akora sɛ wabɔ kote overhead na sɛ wɔtɛk mpaboa no o sika a wɔde bɛbɔ o wamɛ fie mekyirikyirikyirikyirikyiri nante kyini yɛ ahwehwɛ akora menhu no. Eti berɛ bi yɛfrɛ no Bra Kwame, ɔwɔ Kenya ase adwuma mu, ɔyɛ TV. Sɛ yadeɛ station da nhyira na ɔretie me a, kasɛm a meka yi bra no nim. Mewɔ fie one day meyɛ me mpaboa no ho adwuma anɔpa tutuutu bi na mehu sɛ bra yi ɛreba na me ba yi di n'akyi. Maame, mehu me ba yi mesu yi. Akora a ɔwɔ maame wɔ papa o, akora yi ho firi te sɛ obi a sɛbi sɛbi o sɛbi. N'adwene mu aka no bɛyɛ mfeɛ du. Tenasɛm ni. Obiara mo, obiara nti me ne wo na ɛte ha. Me ne bi kura mɛfa mu deɛ bia meyɛ sɛ wobɛkɔ sukuu. Akora du fam toɔ sɛ ɔnkɔ sukuu biem. Meka m'anum nsɛm nyina akora yi sɛ ɔnkɔ sukuu. Satan ne ɔmaame atu afiri Koforidua abɛtena kɔno ho. Eti wɔn maa na ɔmaame no frɛ me sɛ mema ɔne ketewa no. Wɔn nso mbaa bɛdi akwama wɔ me nkyɛn. Ogyaa sukuu no nso ankyɛ bia na wɔn maa kwan. Ogyaa sukuu no ankyɛ bia na wɔn maa kwan. Ɛna gya me maa satan na me me kɔ wasɛ kuropɔn. Ɛna me me gya wɔn kwan ɛna wɔn kɔ wɔn maame hɔ. Asɛm a meka yi one year kɔ 2 years mu asɛm na meka yi. Maame, ɛnɛ wobɛte ase me bɛyi wɔ ha. Adeɛ kye a wobɛte ase wɔ ha. Adeɛ kye a wakɔfa obi fon. Me ne wo kasa yi anɔpa yi a anɔpa yi a yi. Menya ne nteɛ sɛ wakɔ kagye ti akɔfa fon maako maako six. Ama yɛte no abo no ano wadwane a wɔde ato ama wɔ nhyira hɔ no. 19 years. Kyɛ sɛ abrabɔ pa yɛfrɛ no abrabɔ mebɛnya no adwene sɛ wobɛbɔ bi. Nansa yi abɛɛ bosome ni. Gɛɛ ne papa ɛyɛ ɔbaa no ne ma ɔmo maame ne papa ɛfrɛ me sɛ papa no te me nka ɛnɔpa yi a yɛfrɛ no agya Badu ɔwɔ ntiri boɔ ho ɛwɔ na papa no asi ne fie ɛna ɔfrɛ me sɛ mema koraa no mmla na ɔyɛ driver no ɛsɛ n'ani hyɛ dɛ nhu adeɛ yie na ɔnkyerɛ ne ne kaa no twi na ɔhu kaa no twi a na wagye lances de ama koraa yi na koraa no nso de abɔ ne bra maa me papa no asɛnde kaa sika saa mekɔɔ kɔn hɔ ɛma ɔmaame de too m'anim ma me ne nkora yi nyinaa hyia kasae ɔse dae mate papa no bɛfaa no ɔkɔ ɔkɔ fiada memene da kwasiada dwoada ɛna papa no ne kɔ adwuma Monday no ɔmo kɔ adwuma baako lodu firi Mercury to Tech ɔmo kɔ baako deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa sika a wɔn anya ne. Kwan sɛ papa no sɛ yɛ nyina na kwan de dwane ɛne sɛ wɔde abɛtena mo station hɔ no. Eti me ba no, ɛnyɛ me na me Ɛgya me ba, me ba, wo deɛ home kakra ma me ansa me ba. Hɛ, wo din de sɛn? Kɔbi, ɛnɛ wawia fon nɛ. Hɛ, ka nokorɛ, ka nokorɛ na mehu deɛ mɛyɛ aboa wo. Wawia fon nɛ. Hɛ, ka nokorɛ na ma ma manyi wo ama wɔn mo. Wawia fon nɛ. Wo fon mmienu no ɛyɛ hwan dea? Adɛn na wofa fon mmienu firi wo namfofoɔ nkyɛn? Ɛnɛ wakɔ kegye tia nɛ? Ɛyɛ dɛn na yɛyi w'ati kɔ hɔ no? Apolisifoɔ aba ha, mede wo bɛma wɔn o, ne mayɛ m'adwuma o. Ka nokorɛ bi a ɛwɔ mu kyerɛ me na mehu deɛ mɛyɛ aboa wo. Woyɛ teenager, enti ka nokorɛ bi a ɛwɔ mu kyerɛ me. Mese, ɛnnɛ woafa phone wɔ Kejetia nnɛ. Obi te ha sei ara na apolisifoɔ bɛfaa no. Wohu sɛ police station ha yɛ a. Woafa phone wɔ Kejetia nnɛ. Woayi obi phone wɔ Kejetia ɛnnɛ. Ka nokorɛ. Metie o. Ɛyɛ dɛn na ɔyɛ saa? Fon no wɔ he? Hwan na gyee? Ɛyɛ dɛn na woyii fon no firii nipa no bɔtɔ mu? Ɛno nko ara ne adeɛ a wayɛ. Nti na wowia phones no sɛn? Woyi sɛn? Mmienu. Woyɛ no sɛn? W'adwene nyɛ adwuma sɛ obi adi sɛ wɔtɔn anaa? Hwɛ sɛ maame no nso yɛ ne fon no yɛte ano obetumi afa fon hwɛ ɔno nso. Wo fon na fon type bɛ. Tena ase tena ase eh. Wo fon na fon type bɛ. Me sɛ type bɛ. Yam deɛ wɔn wɔn de yam yɛ dɛ. Hey, Kɔbi, wo papa se ne mpaboa wo fa di dwane ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ? Adɛn na woyɛ saa? Ɛha na ɛyɛ dɛn na wamfa nkɔ fie? Odwanee. Wode sika no ba he? Sika no nso ɛwɔ Ɛna wokɔdi mate nso a mo lodu baako mmienu tɛtɛ tɛtɛ makro mazi makro ɛduru deɛ ɛtɔ so nan na anaasɛ oluma mesi koraa mekɔ dedaada. Oh my, hey, Kobe, ade ne ne how? Wo nua na ne nsa ha no no. Ɛne ɛne ɔno ne deɛ. Wosi wo nua no mom nsa ha no. Wo he na ha o. Wo hwewa ne ha o. Wo nyɛ wo nsa ne ha o. Hɛ. Ɛyɛ dɛn na eyi w'ati kɔ hɔ? Ei, yɛ ne ɛka aware asɛm a monte ase o. Monte ase o. Awoɔ basa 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 basa. Sɔre na menhwɛ kwan a ɛfa so eyi w'ati kɔ. Sɔre gyina hɔ. Ɛ ɛ bra bra Facebook ɛ na bɛhwɛ bi. Nhyira 104.5. Ɛne yɛbɛ adwuma. Dane wo ho. Wo me a mɛmmoa wo ama ayɛ sɛ tea bread no wote. Mɛma w'adwene aba fie ntɛm ntɛntɛntɛntɛm. Wote deɛ meka kyerɛ wo no. Dane w'ati kɔhwɛ kamera no. Fo ani hwɛ ha. Mehwɛ. Ɛ moanya anaa? Na hɛ wohyɛ sexy pant ɛ. Ah mebɛ kɔ abi no no so wo sɛ de ositeɛ. Abrɛ pa wonya n'adwene sɛ ɔbɛbɔ bi. Meba meba meba. Wohyɛ madros. Ɛyɛ boxer. Kaa bɛte. Tena ase. Dɛn na ɛha wo? Mepɛ sɛ mehu deɛ ɛha wo a wontumi ntena wo papa nkyɛn. Ah? Dɛn nti na wontumi ntena wo papa hɔ? Kɔbi kasa me ho. Dɛn nti na wontumi ntena wo papa nkyɛn? Yɛmfa nkɔ nkorabɔ ne sukuu. Ebi wɔ Asawase ha yi a. Ah, Ridge ha, me mede wo bɛkɔ o. 3 months pɛpɛɛpɛ w'adwene bɛba fie, me ara mɛtua ka de wakɔ. Because sɛ mmɛɛmaa no a wɔn ayɛ rampant wɔ street, yɛ a ne yɛ ka o, sɛ awoɔ, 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 na baatan no bɔ sɛ wɔn mu ate, wakra, mekɔ me papa hɔ, sɛ sɛ ɔbaa no ɔwɔ mu no nso koraa wɔ so ɔsan da n'adamfo bi nkyɛn 17 years. Dabi wɔn nyinaa yɛ mmarima. Mmarima four. Wɔn yɛ four boys. Na sɛ ɔsɛ wo nua baa no, wo nua baa no yɛ. Ɔno ne Osa. Ne nua baa no yɛ deɛ maame no akɔwo no. Okay. Sɛ sɛ agya yɛyɛ akɔdɛ yɛyɛ no dɛn? O maame deɛ nyame nhyira mo. Me deɛ me me ba no no me mpo ne da. Sɛ ɔbɛka no nyame anim nokorɛ akyerɛ wo a me mpo akwaraa ne da. Na mmom ɔno no nea nyɛ n'adwene sɛ ɔma ne ho kwan sɛ ne maame anaa ne papa mmoa no wɔ abrabɔ mu. Me ne wo kasa baabi a wɔte wɔ kɔn ho. Wɔn suban nti yɛatu wɔn wɔn yɛtu wɔn maame sisi yɛ abosome mu ani. Yɛtu wɔn maame ma asɛm no kɔ akɔdi social welfare wɔ kɔn ho. Kyɛ sɛ me ba no menim adeɛ a ɔpɛ no wɔ wiase o. Menim adeɛ wo deɛ wohu me a me menyini bi asaa. Mempɛ me ho asɛm so mebɛn nyɛ n'adwene sɛ me mabrabɔ a mebɔ obɛsua bi. Makasa saa wɔduru fam mesi saa berɛ wɔn awie school this year yi JHS this year nka ɔka wɔn ho. Me classmate foɔ no wɔn kɔ school wɔn twam wɔ me ha sei mehu wɔn pɛ na me werɛ aho na mesu. Ma yɛ ma fam die bia me ne wo kasa me maame a ɔde me bɛɛ wiase ɔdagyi yɛ no operation yɛ ka 200 million yɛ nyɛ sika kɔ yɛde kɔ yi no me nua odi m'akyi nso yera kɔda hɔ 4 months ni 700 million a no yɛtua yi na 2 weeks ni na maame nso kɔda ɛda hɔ wɔdagyi sisi a me ne wo kasa yi a me ba wei nso nyɛ n'adwene sɛ abrabɔ paa wɔbɔ bi ɛna wɔne nam saa mese nansa yi ayɛ kurom me maame yare yie ya wakɔ yɛ kurom o mea me nua me nua baaba me maame nua baako ba ne ba ata wɔne na da wo ne na didi sɔre yɛ biribiara o akora no de ne sika ne ne fo ama wo na wɔde sika ne fo no nyinaa adwane deɛ mebɛkɔ abi paa no no Woatu anammɔn bi afa akwadaa yi ho? Maame mpakyɛ se dɛn? Woatu anammɔn bi afa ne ho? Anammɔn bi a mɛtu bi a wɔ sɛ metu maame biribi ɛnha no meka nyame anim nokorɛ de ɔno a na mpɛ sɛ ɔsɛ n'abrabɔ yɛmfa biribi a nhyɛ bɛyɛ bɛyɛ bi anyɛ hwe akora no anyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ bla ɔno ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ bla. Seesei no mepɛ sɛ woboa me na me nso meboa wo na yɛde akwadaa yi kɔ rehab. Yɛnnim daakye deɛ ɔbɛyɛ. Mate maame. Enti yɛfiri ha a, yɛde no bɛsi kaa mu aba wo hɔ. Yɛde no ahyɛ wo nsa Dwoada anɔpa na yɛaba abɛfa no na afei yɛahyɛ aseɛ wɔ hɔ. Why? Mate mpakyɛw mate. Ase. Mɛfrɛ me maame nso ne no akasa. Sisi a kora ɔna ɔmaame afrɛ me sɛ obi afrɛ no sɛ Kwabee na bɛwia fon wɔ Kejetia. Yɛakye no nti ɔmfa 5 million mmra no yɛmmee no. Sisi a ɛna ne maame no nso frɛ me aka kyerɛ me. Sisi a kyɛ sɛ menim adeɛ a akora wei wɔhwehwɛ no wɔ wiase. Nim akora kama kama wei o mese wɔn yɛ fɔ mmarima nko afɔ me ne ne maame no wɔ mmarima fɔ ɔbaa nka ho na ehu me mma na ho maame nso abrabɔ. Wɔn nko ara na ayɛ saa. Ne nua ketewa no a ɔka n'asɛm no sɛ onua ketewa bi nsa ano na ade ade ɔno a na akyerɛ ne saa nkwasi asɛm na ɔka no ketewa yi kura wɔ me nkyɛn sɛ maame m'ani amena nkɔte ketewa no amfiri wɔn ho a kò wɔkyerɛ ne saa nkwasi asɛm no ketewa yi 11 years yi a ɔwɔ me nkyɛn a ɔkɔ sukuu yi sɛ maame m'ani amena nkɔfa no a nka saa na wɔma ketewa yi nso ayɛ. Wo deɛ yɛde ne bɛba. Mate maame. Pɛ pɛ car na ɛnɛ yɛwɔ rounds yɛ mesrɛ wo. We have to deliver this guy in a safe hands. At least yɛayɛ adwuma. Eti yɛbɛma no akyerɛ yɛ fie kwan ne yɛde no aba. Me ba kyɛw mate. Krakye, wode w'ani to hwɛ me. Woyɛ bɛyifo. Wonni honhom biara. Nti dɛn ne haw kɔbi? Ka kyerɛ me. Dɛn ne haw? Biribiara haw. Hmm? Mepɛ sɛ meboa wo. Wote aseɛ? Ba me me mmoa no, ɛde borɔ na nam. Me deɛ meka nokorɛ akyerɛ wo o. Yɛrebɛsen akɔ Atasema nso ma girl no a ɔgyee fridge no, mebɛba meba hɔ na m'ano koraa na ayi me ka. Mepɛ sɛ randomly obi a mama wo adeɛ bi mɛba abɛhwɛ because kwan a mefa so a menya deɛ mede didie no ɛyɛ den. Nti sɛ nipa hia mmoa ne yɛboa wo a ɛsɛ mmoa no a yɛde aboa wo no ɛso ba mfasoɔ. Krakye, mese mepɛ sɛ meboa wo, wopene so anaa wompene so? Wopene so? Mede wo rekɔ wo papa hɔ na maba abɛfa wo dwoada anɔpa. Ɛde wo akɔ hospital ama yɛahyɛ wo. Ama yɛahyɛ wo. Sɛ biribi aha wo a, yɛapɛ adwuma bi de wo atom. Wote? Sɛ adwuma da bɛduru na wonni hɔ, mɛma wɔatwa picture, mɛbɔ wo wanted wɔ kurom ha. Wote deɛ meka kyerɛ wo? Woatwa no? Ɛyɛ. Enti mede wo bɛkɔ wo papa hɔ. Tena fie. Mekɔ a, me ara mɛgya wo biribi kakra a wode bɛdidi sɛ ɛbɛyɛ a wonkɔwie adeɛ. Tena ne nkyɛn kɔsi Dwoada na yɛmmoa wo. Woate? Woate? Hyɛ bɔ wɔ TV no so na ɛba na meyɛ kekakeka a, obiara ahu sɛ yɛbɔ a woku wo a, na nka woyɛ no dɛn? N'anim ma ne n'anim, n'anim so nyam. Hɛ, hyɛ bɔ. Woyɛ virgin? Wose. Wose. Wonum bi da. Ɔnhye. Ɔhwɛ n'ano a ɔnhye. Okuta beauty stealing. Dɛbi ɔnhye. Oh, okuta beauty stealing. Ɛyɛ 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 nkorabɔnesɛm na ɛyɛ no kekakeka no. Wɔne obi a ɔtea no. Oh, Ɔmo mese. agya no. Wɔn ne mu sɛ kum na watia no. Me ɛna meka kyerɛ mese sukuu deɛ hyɛ bɔ. Na me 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 wura me ho nyinaa o ne ma hwie nsuo agu me ho. Nsuo mu atwɛdeɛ. Wosɔ me mu a na ayɛ toro ne ma tam wahwe fam. Bɔ wo din na hyɛ bɔ sɛ mekɔ bi ɛnɛ mede m'asɛm aba ɔhemaa sɛ ɔbɛboa me wɔde mekɔ me papa hɔ adwoada mehyɛ bɔ sɛ mobɛba na meda so wɔ hɔ hyɛ bɔ. Mekɔ bi mehyɛ bɔ sɛ. Hey, fa vim kasa na mentie. Mekɔ bi mehyɛ bɔ sɛ. Na wo kura nka mepa mmoa yɛ adanko ma so ɔden kakra because waso aden. Mekɔ bi mehyɛ bɔ sɛ menyɛ biem adwada mu bɛba na mewɔ fie. Wadidi awie. Na wodwane kɔ baabi akɔ a yɛn nyinaa di w'akyi. Yɛkyi wɔ yɛbɛwe wo te sɛ deɛ yɛwe wo. Yɛyi wei sɛ wati kɔ ne ayi. Wobɛhu sɛ wobɛma yɛde afidie na yɛde yi tire no. Nyew! Sɛ apagya. Sɛ apagya. Ah, mɛyi mɛyi. Mede afidie bɛto ɛne ne hwewa ne ho nyinaa. Mɛyi ne mmienu nyinaa. Wosɔ adeɛ wapere ho. Sɛ ɛno na ɛno nti deɛ mmaa yɛ berɛ yi. Ah, nyɛ ɛno anka ke wahu. Ɔhema mepɛ sɛ mehu sɛ hwan na yii n'ati kɔ no. Sɛ korɔ no na ahome bɔ. N'ahema ɛbɛyɛ a wodeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Monday bɛnya no nti ɛka me nko a yɛmfa no kɔ police station yɛmfa no ntum ɛdu Monday na ne akɔyi no afiri hɔ wote aseɛ. Dabi ɔbɛkɔ fie. Oh, ɔte aseɛ. Yɛmfa no kɔ police station. Yɛmfa no ntum Monday ne akɔ akɔyi. Dabi dabi. Obɛdwane. Ɔnyane. Ɔhema ma me wura na memfrɛ inspector. Dabi dabi dabi. Mo de mo nya abokyɛ. Ɛ wobɛdwane. Tena ase. Wo nneɛma wɛn, wo ntaadeɛ wɛn a wode da abɔnten no. To nkra ma wo nua no a wosɛ ne nsa ha ne sɛ wɔn nso wɔmmra wo papa hɔ. Wote? Wo ho deɛ, sɛ yɛsrɛsrɛ ne yɛde boa ma woyɛ nipa a, menim sɛ Awurade Nyankopɔn bɛhyira yɛn. Why? Mm. Medafo ma mensan nso ma w'akwaaba sɛ wogyee berɛ na wokaa me ho na yɛkɔkɔ hwɛɛ video no bae na abranteɛ yi, abɔfra yi, adɛn, dɛn na wɔregye wɔ wiase? Abranteɛ kama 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 dɛn na woregye wɔ wiase? Hyɛ nea osisi a w'ankasa w'abrabɔ ayɛ nti wonam a wo ho yɛ wo fɛ deɛ, dɛn na wosusu sɛ nkurɔfoɔ dwen de fa wo ho? Abaamuwaa kama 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 wode korɔnobɔ ne abrabɔ basaa basaa na asi w'ani so. Ataa yi abrabɔ na wode asi w'ani so. Dɛn na wobɛnya wɔ abrabɔ yi mu? Na saa berɛ wei, ɛwɔ sɛ awofoɔ no, ɛwɔ sɛ yɛde yɛn nan si fam because sɛ yɛanhwɛ ne yɛampɛ daakye papa, yɛampɛ bi bra papa bi amma yɛn mma nom ammɔ a, anhwɛ a ɛnkɔ nkɔsi yɛn yie. Wohwɛ nea obi ayɛ de aba abɛtena ha sei sɛ ne maame ne ne papa agyaa awadeɛ, ɛno nti na wɔn abrabɔ ayɛ sei a, ɔde blame no rekɔ akɔma ne maame ne ne papa. Na nti wɔn a wɔn maame ne wɔn papa nom agyaa awadeɛ na ɔnnɛ wɔn abrabɔ asi wɔn yie no, wɔn deɛ wɔnyɛ nnipa. Woakɔ akɔyɛ barima panin wɔ anuanom yi mu a ɛwɔ sɛ nka wo set good example no, hwɛ abrabɔ bi a worebɔ, hwɛ anammɔn bi a woretu, hwɛ ɔbrɛ bi a worekyerɛ wo nua no. Sɛ wo panin mu no woretu anammɔn sei a, wo nuanom nketewa no nso nyɛ dɛn? Awofoɔ no, mom yɛmfa yɛn nan nsi fam. Yɛnkyerɛ mmɔfra no sɛ yɛn na yɛwoo wɔn, ɛnyɛ wɔn na wɔwoo yɛn. Yɛmpɛ bra papa bi ma wɔn mmɔ. Sɛ yɛ fɔɔse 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 sɛ dɛn koraa na sɛ wɔmpɛ sɛ still nea yɛn yɛpɛ sɛ wɔnyɛ no wɔbɛyɛ a, anammɔn bi a ɛwɔ sɛ yɛtu no, yɛntu mfa mfa ho because wɔsɛe a, wɔsɛe de ma yɛn. Wɔyɛ yie nso a, wɔyɛ yie de ma yɛn. Yɛmfa wei mfa ntu yɛn ho fo. Aha na mede wo bɛsi. Na sɛnea Maame Benewa kaeɛ no, mmoa bi a wɔwɔ no, wɔde bɛboa. Na papa no nso ama ho kwan sɛ ɔno nso. Saa mmoa no a wɔn sɛ wɔde bɛboa no, wɔn nso wɔagye atom, wɔma ho kwan sɛ wɔbɛtumi asosɔ mu na afei biribiara atotɔ gyin na abɔfra no anya daakye papa de ama ne ho. Na abusua, update biara tɔ fam de fa saa story yi ho a, mede ba abɛdan wo na wo nso wo nsa aka bi. Me din de Nana Akosua Adepa, ha nso yɛ Emergency Ghana TV. Like na afei share na subscribe ma me. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan nso ahyɛ mu wɔ ha bio. Makra wo a na mada wo ase.